ubenya nyamsum sem ubenya aniji munsem ubenya enyumpana kakuma ubenya yamaimu amanyosem ubenya osumpa dibra ubenya ubenya nina ubenya SOMPA TV yabana papini su SOMPA die emakefia pa wante unipeduase a wote ayaresase esono se wa pomodin ana esono se wa hodin yare bia woni efri timanu maduro abra wonim yare no kofa bae we eye 21st clinic yenyina so a ye de sayare wo 21st clinic no yare a amanfo titunya abrochirefo enim se yesa pa no ene yare a friend se sciatica se ye kase sciatica eye nhoma bi a efri usisi achi se de hu screen so fa wo to ase fa wo nantu besi fom aya na atwetwew eye wo ya itutu titunya anajo itimi ka ona ba kopɛ se de hu na ema se wonante akakra na eye wo ya ntimi na na so etimi ma mpabo akra mpo wura uhu 21st clinic ibenya botre achirechiro mu wahu se yare na eso afa osisi achi ni nyina no ewani efri ye lab emoje mu ahwehwemu bia ubehia no ye de mawo ye sanso etwa scan se opesu hu se de enyoma sitie ewo yefunu mu pesu hu se akora ne de ye onaye o kidney o liver o brebo o pancreas o yem nyoma nyina no twa ho mfonyi ne yehu adekropote a ehaw na yewia ye de abibiduru a ekɔ anim yie yehwehwemu customizing highly efficacious medications and ye de ema wo fi say what 21st clinic no ye gidi say enyoma ema ye yare wa asase su nyina enemre mu no na no efri yenu ani die mu enti se duro foforo ekofa yenu akwa ewo senduro no ehotie esono mfidie a yede yehwehwemu ena sono mfidie a yede sayare ewo 21st clinic na ye branches no ahodo na edoso to be fan number ye dash screen sui na wafre esanse yewo Accra, Kumasi, Tichiman, Nkranza, Wenchi, Sunyane, Brekum, Goso, Debiso, ene Dwaboso. Chesemfoni a uhu nyina no every 21st clinic. Fre ye number mienu egu screen sui. Na yenchro yasue ya ebenwo. Se eye akumayare. Esichire yare. Otu asintini atwetwen wayase etutu typhoid ulcer ayemkro oboa no ehyehyew wachikase no eye wo ya etutu ojunso ntentem ohunam nyina adwa o se de de mokwa ye ohono kanwakoma tuyem frɛ ye call center for no sisia ewo 0540 311 311 0540 311 311 and 0546 616161 yebejo so nchechiremu ne branch na hodo de ben woni nyina no yebenya abotre na ye ne wadi nkomo se yare enkoa na etete wemu wani njia misro kanwakoma to yem esanse Yankopon edi 21st clinic Abril say be you were free amane ne atete oyewa ufam efayare shen so say yewo Accra Kumasi
Techiman Nkranza Wenchi Sunyane Brekum Goso Debiso ana Dwaboso ye adwuma fridwada edi kwesi memenda so wani gye ebibiduro ho nko ade a ene na eye 21st clinic ana clinic of your time clinic ana clinic of your time we ene ayasabia ya ye kanfo de amawo enemre mu se menko chinchin men nante ensebrani adaje na ense sika enko nante nkwanchen wope original na nkasa de a yasabia ne titru siatika yade ne semu a eye 21st clinic adeshimaima yadamu nyina mo ase yasan amamu adwubiem SOMPA 106.5 FM akra so nie Jumedi adru so no eye healing point yade pe enchechiremu adesua ede afo apomden ho de amaw se be ya brebia no wani beba ho so yese bibi kwachema ewo nipadua ne mu a wama wani aba ho so ntem no watu anamode wani achiremu ewo 21st clinic ana simple aya sabia bia be wo se be ya enyensemo na jumedi wada roma obesa hwe ne a eye SOMPA TV so na afei Thara 1 TV afei SOMPA mfidi awodo ne nyina ya awodo wani chiremu otachima na SOMPA 106.1 FM okuremu wo ho Nkranza SOMPA 90.7 Techimai no wadom de wani achiremu wo sunyan ho na chese SOMPA 98.9 ye bewram wotakwa SOMPA 101.1 FM Takra de SOMPA 103.3 FM afei domanso eye SOMPA 101.3 FM ena Asante Mantem so eye SOMPA 93.1 FM na ubetimi etie yen ewo decoder ne so a eye SOMPA FM baby a radio stations ne go no ehon so SOMPA FM ubehu yen na watimi etie bi Facebook no ye live ewo ho SOMPA 106.5 FM akra anasa SOMPA TV Ghana ubetimi etie yen ewo 21st clinic enso ewo Facebook ho anasa Sciatica Research and Treatment Center searching je ho no bohema wonsa beka yen YouTube no so eye SOMPA FM live SOMPA FM live no akọ www.sompaonline.com na watimi etie bi ewo online so medi de OHENEYERE mame ekua yebowa esiama bronya ubetimi afrem abrewati awada roma meje osododo enenso odonfo ne de adom ye kwasi ada foforo ya ba betena se enenso ye de foforo da ba beto bema so eto de bia me na adwa donko na otiase mi jonku na misisio mi jonku ne ya na dodo na ni mpacho ko hefsi ho no ena ye ka na mi jonku obo onso so a o se me nanso wa ma no epo no so ho no bebia enkasa ni hia no eye me ya obo ho a wo se ye mabeti ena misisi ena mensa se ye me ya ena mabakon ena me nampo so yi kotodwe kura de na wo mu ewu na yatena ho ayesa se mpanyin yare anase nipa yare ne kan hu ntia be wose yetena se na ye ne no ekọ ewuo mu da bi enne ye ba be kasa de afa ahotutuo yade arthritis ho na Dr. Osei Castro ofri 21st clinic Kaswa branch aba beka yensa intentem so mayenko na yenkoma no akwaba dok mpacho mo akwaba ya ena na honam tesen ya miadom na ho ayefe edase fie boko hoboko adwuma mu oh ya miadom yeguso nkakra systematic price na wo da bia social media no ebi afa na obi etie wo 21st clinic yesi eba sciatica yade no mu sa mo ne original na nkasa mo ne pay setters mo na mkotwa asa no mo dane mo ho oso no mo kote hesuo no eye hwehwemu masa ya researcher ankasa de afa yade na nsa na masa pa no aduro ya mo de ekum yade ne de afri ni padua ne mo se obi ente mo nka wa ya resem wo sciatica ne yade ahodo no ho a ede asem na betimi aka che ntiawa na yento ayen komo ne so ayere be dase na me chia wo tifo nso so omojo so ye ka 21st clinic a dwumadi a yedi no wayaresa ho se ye fa nipa 100 a emu be 90 de a mo ba ho no mo na sciatica na ye ka sciatica enhoma bi anase tissues bi a ne bosu ti se intini na eno no emoja mfam ne mbom enhoma bi enam efiri esisi saa kopie ye nan na esifom no na etode bi a wo how bi timi ye de eba ho
ebi ti sɛ wotena ase cha utimi enya sisi yare na akoka nerves no anase sa ahoma no na de yawo ye de eba na no na 21st clinic ye wo ekwan soronko a ye de fa so ye de esa yare no esan sɛ ye ho no ye mfa enronko an sasa sciatica no okay ndi se obi te sɛ ebi a 21st clinic esa sciatica nto onso sɛ bia na adwen sɛ enronko an de sa ente sa ye wo massage therapy ye de ye etore bia nipa no kra ansa na be ma na duro no ye de ne fa sa massage therapy no ma no no eye mfidie okay ye wo de de betale wa stimulate nerves no okay so hu na etimi ama na ye de aye na dwuma ene ye wo de be siw so a ebeboa muscles no se ne en contradict so hu na aboa ama nerves ni nyina ye de aye adwuma nti ye process ye de fam mo sa wo de ye nurse si so ye de nurse si so aye no so boa for circulation nti anya si ensa ne de nyema nyema wo se ye massage bia na keke ebi ho kra ye mfa ye nsa nye de enkan ye de machines ne nko ana ye de eye ho adwuma okay na ye wie na ye hwe a na ye de aduro nso aye de aka ho se ne ahoto no be de ebeba nti dwuma ye die pa eye sciatica na ye de ye hwe okay na ye waso ye bebre oba akra ha se ya ye wo kaswa baby a free baby a obitima si ewo ida Obom Road okay Obom Road kwan na new market no yo mobie ECG bi ho ye ne na City ECG office ECG office wo new one mobie uduru ho abon se sandboard kese esi ho okay ho na ye di adwuma okọ temanso so atema committee 1 Roman Catholic Church in the chipe ho nso na ye wo okay na ba mefanse Central Hill nso so roundabout no so a ho na ye wo Kumase ye wo ho Oboase Takrade Sunyan branches in the doors Brekum Goso Oboase ene de keka ho mo number no ma fan to dwana afi remu arthritis mpacho 21st clinic o hwehwe wo no mo akira kwan na se ebia wato afoma na won se mese bia 0540 311 311 0540 311 omo mano no F na eya na wadi akire na bibia nso etimi akoye doc ye monremo arthritis ye kasa arthritis a enchemu be na ode ban man ye bie mu nso no ye wo nchichemu no nso wo ho a na ade ato aso ama ye wadaroma nda se biem se ne obi ate ye nkan ye se sciatica no ye san so hwe arthritis okay na ye ka arthritis a eye me fanse numpe no na aposo baby a dumpe ye dey ehia enti ohwe ye nipadua ni mu a ye wo dumpe akwa bebre ewo nipadua ni mu ne mu baby a dumpe ye dey ekokohia a how anase yawo anase yarebatimi ye dey ekoka no eno ene efe no arthritis enti eye joint pains okay na ye kan ye joint na ohun sa na ye joint no niema bebre na wo ho se ye fa ye kotodwe kra na as example a ye wo dompe no ho dompe na esisi animu no ye wo eniema bi ehihye ntemo a etimi ma flexibility ye dey take place etimi ma utimi ku amu ma ahogo ebemu so ho ena ye wo bibiti se ligament a say I say tie bi a eso dompe no eso another dompe mu so ho letimi boa se ne dompe no entom fa ho se honam ni bi okay eno mom de mefa ne se I say elastic no so ho ne no de eso dompe we na so dompe we mu na ama na firm etima gina ho okay so ho na the way sitie no emu expand kakra ena da so TV so a on say dompeni so no ye wo bibia as a cross ehye ntemo ba so obi nhwe TV ni so obetimi akọ Facebook e bia wutie radio no patcho phone no ne ko Facebook SOMPA 106.5 FM akra na se SOMPA TV Ghana patcho ubenye na watimi ehu de doctor church no they are to say times bia na say there is a times na across no ndu hwe a asodompe na e wo form ni mu e na asan aso de e wo suru ni mu so ahu yes an wo de e bata ho yes image we na ye nya ne sa eno na chi no on say ye wo de e dadompe na nim wo hwe na we ye problem na aka no ntina asesa no cartilage no cartilage na nkasa articular cartilage no e na wo animu no ne no emre gregreu so ahu
na ɛde nsuo bi ɛna ɛyɛ adwuma a nsuo no so ɛɛtoro a yɛfrɛ no synovial fluid sɛ ɔhaw ɛba ida sɛ cartilage ne ho anaasɛ fluid ne ho a ɛno nso tumi de ɔhaw yɛ dɛ ɔhaw yɛ dɛ ɛba ɛbrɛ joint no so ɛsiane sɛ saa fluid no ɛno na ɛboa nɔrehye esiesie cartilages no ɛna san boa ɛma dompe ne ntɛm yɛ toro sɛneɛ dompe nyɛ de ɛntwi nti dompe no cartilage articular cartilage na ɛwɔ hɔ no saa fluid no na ɛbɛma na yɛ toro sɛneɛ ebia mɛfa no sɛ ɔɔkoa wo nan mu a ɛbɛtumi ayɛ dɛ ako a ɛnyɛ saa nka ɔɔkoa mu a ɛsiane sɛ bibi toro kan biara nyɛ de ɛni hɔ nti nke bɛtwi so ahu anaasa nke bɛɛ bare kakra because friction be take place because ho nya toro nti esa na ebetwi ama wate yaw but ye wo fluid bi ewo ntemo a eno so ye de eboa nti saa ne mani nyina no se ho tochima e de oyaw na ye de eba so ahu nti wo hwa ye wo another one so a eso muscles nim ekoso dompe no a no so ye fe no tendons eno so ye ayese ligament no but eno de eso muscles no na akoso dompe nim na eno so aboa for se dompe no ku amu ana se ugina ho so ahu enti saa ne mani nyina se wo haw ba ho a eno pa na de arthritis ye dey eba na arthritis na ye kan wasem no ye wo mu types ana se ma me fan se arthritis no ye etimi ye joint bia aposo baabia etimi ye yensa mma etimi ye mefan say yensa ne ye bakon ana say ye wrist no so etimi ye kon etimi ye spinal cord o shoulder etimi ye o ankle etimi ye waist ena okotodwe ena ye nine man ye toes no enzo timi ye especially gout say etimi ye pa enti esan say timi ye joint bia na ye joint no so ye wo eniema bi ehhehye ho bi ti say cartilage ya ye ken no se ebia ye nyini a eno so wo akwanya bi a so timi de ba because ye nyini a ye fluid na meka ho asa meka say wo dompe ne ntemo no awewen kakra ne so te se ne o say e dose no a ti say nso nti na refree ho nti wa hwa ye maame no mo anyina ache no mutai e complain joint pains pa o say oh mikotojo me ba mintimi kura nyina so enye ono a na emum nyini na de aba enti we no be me akọ types of arthritis na types no ye wo say dimdi kan say wear and tear I no normally nyini ana say ebia obi enya injury ebia omo mboboy onye pleku wotimi obi timi twa no ana say obi timi koka ne nan no na ede ohaw bia ede aba na akoka cartilage no ana wotwe ne nan mu broso etimi kan ligament no revan say ade na is elastic na so dompe no etimi kan no na de arthritis ade aba ene ye what de eye uric acid eno na ne kan gout no eno no de normally eye ye system no ho o senka ye kidneys ne yi uric acid bi afri ni peduanim but ebi mu ho no ma ya na kidneys na ho den wo fom entintimi nyi uric acid ni nyedai enfrim ana se uric acid no edoso ewo ni peduanti kidneys ni ntimi nyi ni nyina nyedai enfrim na atata ye joint na the arthritis ayede aba obi wo nso so a nenua ne die mu no oye obi a otai edi bibiti se mefanse drinks yi ana say otai fa soft drinks ne ade no ene alcohol because ni nyina mu no ye wo chemical bi wo alcohol mu ana say drinks ne friend purin eno nso so ye body ni produce bi ye nya bi nso so free some enuane bi mu enti no say a dose when nipadua mu eno na nipadua ne breaking it down no aye ne uric acid so enti ebe uric acid a o say ni nyina timi free nipadua ni mu say free mu a because also free mu awo ye jonso mu ene bi nso free mu awo ye janan mu enti se entimi free mu a na no na akogegina ye joint na de arthritis ye de eba eno na friend gout arthritis eno na chini ye rheumatoid arthritis rheumatoid arthritis ne ye ya immune system no a o se ebo ye ho ban etole bia
because of some abnormalities bi a ye encounter our environment no etimi ma a joint in ye joint no saa immune system no kwa attack ye joint no cartilage na machechiri mu no attack no ne de arthritis ayede aba obu on so a etimi so affecting kra akola bi last week in kabebe mebisa wasu saa ne maame ye beautician wo ye nim ha ya wasu saa ekoye na chese wontimi na waso mde ne kwa ya sabia ewo hopa nkwala fe na wanya be 6 years etimi akra no bi onyanya bi a 10 years kra na up to 16 years kra na otimi nya saa yare no kuma sen so akola bi nso saa je se ye de ntomago ne ade akyekyere ne nan eto da bi be ba ho etimi yes ade no a ye fe juvenile arthritis so wo ma wo nya ndro mu mpanyi mfie so de no otimi nya saa form of arthritis okay ene wo infection ya viral infection and also timide arthritis ye de eba infections timide arthritis ba e bit said there gonorrhea timide arthritis ba dog che ho no kakra HIV timide arthritis ye de eba emwa wano ne bedi di ya omu didi a kodidi dompi no cartilages na ye de ewo ho no okay ma me fa akonya we nkyira de mu ba ko ohu cartilages ne sa no ohu any blood supply, any direct blood supply. Your bones no ewo blood supply. Inti na se wo hwe obi nsemu bu a etime kyere na atoa. But cartilages bia any blood supply. Moja anko. Inti se ho touch ma na yaresa na eden. Why then was surviving? Inti na mbi kan ka say synovial fluid na ewo ene boa no enorishi no aside the no other tissues na bemben no bit say ligament ne tendons no eboa ema ne nutrients on say emoja wo hwi ekuta nutrients ekuta mframapa sure oxygen so enti eno na eboa repair wounds enti wa obi o diabetes a ekurotimi tu no ba ombe ya na ekuro ni ntimi nyede engu adenti a poor circulation moja ntimi nyede enko kuro ni mu na aboa amakuro na yede ewu enti sa na cartilage ni yede esitie enti se cartilage no ehon touch ma ne kono ya na enafom so hu enti na wahwa ayemrewafo no omuta yede esun bebribi no omusunso anom de kwawo mu because ya na enafom ida se senke koye ligament na se elastic na wo ho na eno de ewo blood supply enti with time no etimi ye de ehili ema unya heat bi ni massage therapy bi a ebebo ankakra but with cartilage dompe no ade na ewo animu no se ego we enter ne kunu ye de eden enti se na msi kan types no ye wo reactive arthritis and make an infection ni nyina infection septic arthritis ni nyina infection enti ni nyina a form of arthritis SOMPA FM enti ene na mebisa ede na de arthritis ba yankwada nyina ekoka wo mu na de ba ni wi a yato aso de afri ho enti ne causes no eni bi na mbobo so no say yarewa bi say infections infection no cry even UTI cry to me de cause arthritis so and aside no enyini etimi unyini no when te de eba and na abnormalities bi ya immune system no etimi ye de attack ye nipadua no ye joint no na the arthritis de aba and say hopa rheumatoid arthritis and na apart from no uric acid nso so etimi aware of your cartilages no then so the arthritis nso ayede aba enti niema we say ne de ma me sa say yetimi fa ne mojem is it genetic genetic especially osteoarthritis no genetic obetimi afa ne mojem say obusuafo ewo o maami ana papa bi ewo a it's likely say obetimi enya but ni nyina risk factors so we stand maybe 50% say waiting my the enya arthritis na obi a onyemo nso nyinse betimi ama obi enya arthritis eno no sa no age se ebia akra ni mu duru no ema pressure no kujina especially ni knee so pressure koto cartilages ne so a ebetimi ago wear and tear so na amaneti my the enya
but eno no enye direct cause of arthritis it means my risk factor so okay eno na ye pese ye hu yeah enti na me misa to da bia omo aya na arthritis ye wo mo no mami misa say weather condition bi aya ebrebe ne ba aya no mo hu na mane pa yeah say weather na ye cold na say omo ten ka say na say ya ye ne hu adi pa say weather na ye cold etimi ma unya joint pains etimi yi arthritis enyuna enti na ye nuanom a omotu kwan kwa ama no ne no omotai sofa pa ewo sa conditions we ho because unya weather na no ye nyuna de tie ne say sa fluid na ewo ye joint no o say eye troka be say na me yisu twi ne pa okay o say eye troka na se weather na ye cold a ebe ye thick it say bia enwansuo eye mine o say mine okay ana te say nkunuma so ho na ni no de na ye mine pa no se entima anya mine a dompe no cartilages no anasa articular cartilage no emiti another cartilage e wo down a friend meniscus so ho enti se entimi anya mine a ebetwi ama awawai so ho se ne sitie no enti ewawai a ede oya oyede ebeba enti se wada ne ye cold a sa ade na ye toro kan no ebe ye thick instead of say ye toro no enti mi nya toro bebre sa okay so ho enti basa na e madompe ni dompe de etwi nkunuma ye de nchina atom ana say ya nchini bi atom na ate no ate nkunuma na ya nya tro bi na nya tro bi sa pepepe okay sa pepepe ana nwani nso na ye ka no de nchini ka ho a obenwu se ne toro ne so ate okay sa pepepe enti se ne toro ne so tepe onya ko ne na mu a ote yaw onya ko ne joint se ne nsam mai okwo mu a obete yaw okay isan say afa de dompe ni ye dey etwi eno na chiri ni nso no sa ligament ya ye kan a form of elastic the last time na patient bu say doctor me ni kotojo ya le nso tere bia me kwa me kotojo ma me te say ejeka ba enye me ya so ebu wa na sa ligament no okay a position ho de ye okay so nanum nyina fluid no so ye dey eboa no okay e ma ne position ho etimi twi a onte yaw enti se fluid no ya take o ye dey obeti yaw e wo kotodwe no e na akote yaw so so ebetima hono ebetima hono because ebe cause inflammation e dey ahonhono ye dey eba ye ka kotodwe ne o ka se bia obi ekotodwe mo je ka na se ye sound sa no sisie nso so eya neta eye sa pa obi soa na ye mabi ana se bia okotokra na wo pagya ni mu a empempi na ne ya na no so timi de eye sa no so won sam net se ebi wo honom de a ebi ye problem ebi ye se ligament no overstretching okay ena ebi wo nso so a enye problem because this synovial fluid na say ade mine na ye ka no etore bi etimi ekuta some gas noise okay so enti etimi make this kind of noise a one how wadwen be wo say ebia a problem but na normal okay but say what is a kena ebi wa na pressure akoto especially sisie ne so akoto cartilage ne so on say sisie ne cushion ne ye different from kotodwe ne de no okay what you say because sisie ne de ne etimi pai sisie ne de ne etimi pai your friend herniated disc okay so sure na fluid bia e dey efrim okay and etimi nso hu te se balloon se bulging disc so enti se pressure ekoto so a obo ade o si pagya de no wan pagya ne ye enti etimi slepo ti sisie ne de akwai se balloon a yehu aba enye kase pa enye gas o don se mia so a etimi mia ko etimi mia ena we say ne de ne different from we de efa nimu se ye fa bibi ti akokɔ sere no eye example a on so be hwe animu no na ase ho gregre obi ye dey e wo ho sa ene wo especially ye kotodwe ne anim okay but sisie ne de especially me fa ne say ye spinal cord ne de sisi so se ne emma friction ne de emma okay enti se bi pressure bi koto so ana se o kontinu mu na opagya de na
one position hu yi a etime de bibi saa yɛ dɛ ɛba ɛma wote sɛ ebia bibi agye kɛ ɛwɔ wɔkyi obi onya agye kɛ a wontimi ntene ne mu bio no aka ho ebi wɔ kora ɛyɛ dompe na ankasa no etimi slepo because of ade na ɔpagya no ne weight ne yɛ dɛ emudu na baby ɛhyɛ na yɛ free hɔ nti sɛ ebi kora na ɛda so yi ɛwɔ SOMPA TV ne Facebook no nti wei deɛ ɛyɛ arthritis no na affect sisie no dompe na yɛ dɛ ɛwɔ hɔ no osteoarthritis no ɛna one thing ne sɛ esan sɛ dompe na ankasa no emogya anaasɛ ɛwɔ direct blood supply ne nti no ɛtɔ de bi a sɛ cartilages ne ho touch ma or try sɛ ɔno a ɛpɛ kwan bi so ama ade ne bia yɛ aba hɔ nti bon sɛ dompe ne timi fifi wɔ ho ne ho nti yɛ first image ne sɛ ebehu sɛ asɛ dompe no ebi apiepie nketenkete so ho because ɛwɔ blood supply nti try sɛ me kan first me kotodwe die no bon sɛ apiepie wɔ hɔ a no yɛ fɛ no bone spur na sɛ osteophyte ɛno no bɛma dompe na atwi more especially knee no ɛmani twi kotodwe ne die no ɛmani twi more nti ɛyaw no ɛbɛyɛ unbearable nti ɛno no saa na sɛ wɔte abrosan so a ɛden sɛ ɔbɛfra ɛdɛ akɔ soro so ahwɛ sɛ ne wei ne sitie na asa apo bi yɛ dɛ ɛwɔ mu sɛ nya image for knee na ankasa nke behu sɛ ne ade ne sie de esitie nti when de ɛwɔ how na aba ho a dompe ne try sɛ repair ne ho nti na wɔn sɛ apo yɛ dɛ ɛwɔ mu no nti saa afɔ na wɔn de ne tese no ɛbɛyɛ den ma no sɛ obetima nante ebi obetima four steps ayi sɛ obi yɛ dɛ support no ɔnya support bi ɔno nko ɛbɛyɛ den ayi sɛ onya dua anaasɛ onya stick bi a ana ɔsoso wɔ no ho kwa because enya duru stage bi sɛ a na ano ɔden wahwɛ wei na cartilages ni nyinaa awewe o enti dompe na si dompe no so so esi dompe no so direct enti yawo pa no bɛde ɔbɛte doc sɛ obi sade wusi kan de na sɛ obi nso so yɛ kɛseɛ moro so a obi asifo no nso bɛtimi ɛno nso so yɛ factor pa but risk factor obi aneto nso so no nso so obi ha onye kɛseɛ moro so but obi won so kita to load it depend weight na ankasa indi sɛ ne mu nedu na wɔ to kakra enye problem mo to pa no nso obi a ne mu odu osan wɔ to osan wɔ sere nti saafo no de obrɛ pa wɔ ne joint because pressure ɛwɔ ne sisi nti yɛhwɛ saa image we yɛ dompe na ekotodwe na ankasa sɛ ne sitie nti yɛde we compare first one na ebehu sɛ ɔhaw pa yɛ de ɛwɔ first one ho nti ligament ne na ɛwɔ hɔ no ɛna cartilage ne nso so ɛna ɛwɔwɔ ɛsoro no ɛno na yɛ cartilage na yɛ white na ɛwɔ hɔ no saa ligament nso na yɛ sentiantia no so dompe ne mu ɛsɛ homa no nti wei ne ma no yɛ fɛm no ɛna bi saa wɔ mfimfini nti obi wa ne yaw no ankasa no wɔsɛ mete wɔ kotodwe ne inside ɔmo saa no taa yɛ ligament na ɛwɔ mfimfini no ɛno na ɛho ayɛ dɛ aka ɔsɛ yɛhwɛ terms na ɛwɔ hɔ no a deɛ ɛwɔ mfimfini no ɛtɔ bi ɛno na ebia biribi akɔka no anaa ɔtwiste bi a ɔkɔdware ɛna paa no ɛna ne kotodwe kɔsi hɔ enti no na ama ɔte because emu bɛtumi astretche nso so a ɛbɛtumi atɛ so ho na ɛde saa yaw no yɛ dɛ ɛba yet etimi ba sɛ obi wɔ hɔ a yɛbɛwo na ne joint na mfɔm ye ɛma ne timi kɔ fa arthritis yi ba ɛwɔ hɔ paa nti nanka yɛkɔ yɛ science no so a nanka yɛde obi wɔ hɔ a ɔbɛwo no the last time I can say congenital effect yɛwɔ sɛ ɔbɛwo nipa no na ne dompe no sɛnea ɛwɔ sɛ disc ne hyehyɛ no anhyehyɛ saa especially spinal cord no itimi yes enti sɛ saa nipa unnim a omo no mo na obo so opagya de ko itimi te saa noise na yedi kan kan no obi wɔ hɔ a ne facet dompe na ɛwɔ na chi na ankasa no anase the sacral one ase de no ene lamba ne nyina abom yehwe bebre wɔ yaso ye ne kwan sɛ ba ne saa ngo sɛ ba ne saa so enti otimi develop disease spondylosis which is form of arthritis where in the age related condition ɛdeɛ na ɛba mehu sɛ arthritis na ɛba ɛnkɔ ayi same to signs and symptoms no enti nneɛma ɛba bɛ mo ho one joint pains obeti pains aposo bɛyɛ oya
and a 2 a stiffness. Answer the baby stiffness and so no yaw no send a besia. Is it mild one and as a severe one now? Severe pa, but depended the stage I day edu. Okay. A B stage no enye all that severe. I feel a chassis. Sorry, I feel a chassis. Inti safo no ya on T-pains ni bebre but or how what but or tens so I tama or nantie. Okay. And now what? Okay. Or tina how I want it. But omo die ne empempen so no ekwa animu no oti ho kra oti pensi no because oti ho kra no dompeni ye dey etwi ana se ne die ne ye gout na de ba ya because of uric acid no e form crystals ene bibiti se salt nom e ka bom na e ha joint no okay enti oti ho kra obey dey obeti pensi no enti depend the type of arthritis a ye dey uwom okay so hono all right it's only about stiffness and so stiffness no and also more na a ligament no say e muntimi enye we a obon say okun a wonemu abede emma eno na chi no ye wo tenderness okay and say odon say mia dompi na wote yaw pa ewum ai no more na so ye ye ligament ya ana say cartilage no ena ho ayede aka okay ene ye wo say etimi enhono etimi hono because me chechire mu no na me ka say inflammation and I say ahonhono say pressure beto dompe no so a etimi de ahonhono ye de eba eno na chi no etimi enso so ema me fa ne say heat eba uti heat ewo wo joint say mo hihyew okay especially bit say bit say gout okay gout likely say e be hihyew because gout no say dem di kan chechire mu no say uric acid no e be ma wo na ho so ena one thing ne say gout arthritis ne yi ne ho a your immune system ne hu ne say we intruder asa ho bi wo ofri kwa mu bi no abeto eno ntina na etode bi kura ma na ye den ma omom gout no ntubo say immune system no kra e try say there be ade we de yentra na enyi free nipadua animu enti na attack joint no so ayede aka ho okay na e de yaw no yede eba okay enti symptoms ni na ade na be we be say anase be ka say very common pa de common pa de pains na obinya yaw cause ni on say me ka say o mu types ebia ne ne bosu ene ne science de be ma ba ni nyina mu no yaw pa na obede ubenya okay ena noise okay obeti noise obeti clicking noise okay wona ma betim se oho no jikeka okay so hu se bia wabeti anase ukotudwa obon se o pagya wona no obeti noise ye dey ewo ho ai no wan so bibi mu kura na ye dey o ya bo okay ti eno no ya another way okay eto da bia doc yankasa yensu ne yen ban bi eya na no so timi ekoka no ma arthritis ne bantem eno no mo na ye lifestyle eyibi wo hwa yetimi ye ma ebi ti say eno no de ne yenko risk factors no yenko risk so ebi ti say enuane bi a na say drinks bi a ye nom ana say obi wo hwa onom nsa ana enubone okay smoking say okay mami nwie ensa de no especially mo mpe bia no beer okay obi wo hwa occasion na aja wakotena ayi eno no tie kra the gout ne ba more okay esan say bia na nkasa contain purine na eye form of uric acid no okay enti ebia wakotena si wabo makoma 5 ena wo de kodai ade be chi no ebia o kidneys na ntimi anye de enyi nyina anye de emfri ni pedua ni mu anase bia nsa bia etete sa no akore drinks no exactly e ka no be ka se na no kwa akore drinks good enti sa drinks ni nyina no e contain purine na ebetimi aye de aha akoso uric acid na mana aye de adoso ni pedua ni nti ade be chi no bonso obe sole no na especially unai no a esi form no unai ma no bonse ho na yede ahono ena 2 omo tai nom enuboni so enuboni no de no so tai cause rheumatoid arthritis
ɛno ta affect your immune system no my immune system no yɛ dey attack your joint okay because of a nneɛma a ɛwɔ saa nubɔni mu no ɛkɔ this kind of abnormal mutation ɛma etimi ɛma immune system no yɛ dey attack your joint okay ɛna kɛseɛ mmorosoɔ okay kɛseɛ ɔmo yɛ overweight obesity na ne yɛ ka ho asɛm ɔmo nso so ɛyɛ high risk sɛ obetimi anya arthritis arthritis no sɛ ɛnyɛ gout deɛ a ebetimi ayɛ osteoarthritis ɛno no yɛ sɛ dompe yɛ dɛ etwi ɛno no yɛ sɛ pressure yɛ dɛ aba bɛtɔ hɔ na de aba ɛna age enyini ɛnso yɛ factor etimi de arthritis yɛ dɛ ɛba sɛ na bi kan kyekyere mu no unyini a ɔhaw kakra ɛyɛ sɛ ye fluid no sɛ ne body ne si produce no o produce less kakra bi ɛnyɛ te sɛ obɛbunu mu deɛ no ɛna circulation koraa no sɛ ne o sesi yɛ no ɛno nso bɛyɛ dɛ ɛbɛbɛyɛ poor okay enti sɛ ne ɔno cartilage no ɔgye ne nutrients every nearby tissues no sɛ ɛnya no saa na ɛde arthritis yɛ dɛ ɛba because entimi nyini sɛ ne o sesi nyini ɛno n'akyi no yɛwɔ bi te sɛ diabetes okay health condition bi te sɛ diabetes okay etimi de gout arthritis yɛ de ɛba okay because ɛha kidneys obi wɔ diabetes biara no possibility sɛ ɛha kidneys no yɛ de ɛyɛ more nti sɛ kidneys no ntimi nso enyi uric acid no nyɛ de mfiri nipadua no mu a ɛma gout yɛ de ɛba okay aside no obi a ɔwɔ heart issue especially heart failure so akumayadeɛ no okay because also akuma no pumping moja yɛ de ɛkɔ your kidneys no na nya ho yi this kind of uric acid na ɛwɔ mu no sɛ akuma no ntimi nyɛ sɛ adwuma na possibility sɛ obetimi nya gout yɛ de ɛyɛ high ɛno n'akyi no obi a ɔwɔ blood cancer anasɛ ɔwɔ yarewa ɛwɔ ne moja no mu ankasa no ɔno nso possibility sɛ obetimi nya this kind of arthritis no so yɛ de ɛyɛ high ɛna BP patient be or hypertension ɔno nso so ɛyɛ high risk of getting arthritis na adwuma a yɛyɛ nso so okay ɔmo adwuma yɛ no edi mind nyina hɔ ɛne ntenase bebree dodoɔ na nso timi nya joint issue okay especially your knee so wahwɛ a yare no more na dodoɔ na oyi nipa ɔmo arthritis ɔmo yɛ nipa 10 a emu bɛ 8 deɛ nyinaa yɛ kotodwe because pressure no yɛ de ebegyina hɔ sure ana sɛ yɛ hip ana yɛ spinal cord especially yɛ sisi hɔ no pressure ko gyina hɔ mo a because u gyina hɔ mo a sisi ya na kita nipadua nyinaa pa u gyina hɔ mo a osisi ne slip okay a slip forward epa so ahunu nti the more na u gyina hɔ pressure na ade yɛ de ɛto so the same thing applies to knee nso so no nso so yɛ another issue a ebetimi de saa how na yɛ de aba okay okay mami misa we say apart from no wo mo athletes enso so adwuma no so high risk especially ema no de no ema kire mu kakra ema ne mema na wo sa athletics yi ni mu no emu de hepa na at risk say ka se ma ne mema no okay with arthritis no ho omo ye high risk ye kan ema ne mema ye kan say ma no risk no was ro adentia because of a lot of acid omo system ni mu no okay so okay enti ema almost stand high risk na arthritis no so the normally ya na age okay especially osteoarthritis no age a factor okay and so enti omo ye footballers no so risk say obetimi anya arthritis okay say bia ball ni mu no obi ekutwa na ana say ne kotodwe ana ne joint bi eko pin ba bi ana eko pin player bi a obetimi anya injury okay injury no so betimi de arthritis ayede aba okay enti na ye ka your friends say types no kan juvenile one say nkwada de ne arthritis start at which age what age na ebi akola betimi anya arthritis nanka ni age pa de nke ye 50 and above okay but esan say immune system no ntino
But what you say? Ene a friends and genetic one enti no. Nkwadaa It means that from any age. Yeah. Enti ebetimi awo akwada na oda ho so an so ne anim se bia ya problem on the joint. Enti na meka say ye congenital effect ye wo say ye be wo akora bi no de dompe how I dey. Aba. So ho enti obon se o nyi no ebi wo ho a on say nkra na nkasa ye wo ma omo dompe ne ya na flexible. Enti with time na o nyini no oho na tie dey eyi ne ho at the age of 5 mu okono otimi enya sansunsanso no okay ene na my management kwan ya be fa so a betimi akra arthritis na yenhwe na yenko ya frefo no so bia na obi nso asembisa bi obebisa okay management no ye wo enuane se vegetables wo we ka se vegetables no contain purin e contain yeah. But one thing is a vegetables no emma uric acid na woni peduam ne nkosoro. Okay. So enti udi vegetables no bi say broccoli mu a eye kama eno no emma ebeboa odompe no ba emma uric acid ne nyede enkosoro. So ena two eye massaging therapy. So bi say obaya so ye ho a ye wo form of first clinic ye form of yeah the arthritis. You will heat pad crana and I say heat machine be use for be or arthritis. Okay. So okay. Massaging therapy one of we are between their manage arthritis. Okay. Aside non so crano with my minor exercise. Okay. Because no matter how condition is it here no, who he has also circulation here day a flow system. Inti obi o ha na arthritis no especially gout. Na aka se one exercise na okoye jogging or so how no say dey eko farmer nti ye kan exercise enye se chinchina o se utumrika obetimi efie kura betimi nante kakra e do na sisi for one boa ma circulation na dey okay akọ ama no nso so ay dey aboa nti we nyina a form of management away ya e na obetimi nso so ape ye hot water bottle eno nso wo fie a obetimi use. Okay. And no auto now they insu shake a cry the egum and that total joint. So and also boa for muscle contraction. To only be waiting me up a plastic bia no so share no the atotoso. And I says oh baby won't change obetimi it depended the type of arthritis. Also because you more nti obetimi anu nsu share na o de atoto ho aye de ama so ntimi nkotosa na emeni bia. Okay. And ni nyina mu nso 21st ye ho adwuma. Okay. Nti weti mind de abaya so ye na. Me de ya na me prefer say obi ya obekwa ya asabia. Say 21st say okwa ye betwa x-ray ultrasound no ye beye ubi. Say ye friend say MRI nyina mu ye bi wo. Aha. Say any facility okra na itimi prescribe mutimi chile bi say on konkoye no ase no so akodi because obi wo akoya na ya fa dro bi but e be depend o de no te bia edro ehun edro ne wo se edema wo nti wo de na bia enyandro akire ne akofa de we esanse bia yawo na wo tini ntini ese we bia edro akire na ya de adwene akofa edro bi de ama na ha wo ntini obi amra diagnosis ayasabia ai o konso so ampacho ubetimi aba 21st clinic ya de ya na ye pese o kra wo ho se be ya nko nante na ya na ye sa no ye kan ya na doctor bless the first time penisa na so to da enesika ho aye den nipa e ko chincha kwa ya sabia bia bata ya sabia bia no nya ya sabia bia ne ya sabia ubekwenu akoto sika go ho se 21st no e wo ho ubetimi atu ase na ubetimi akora ne ya ma no ubehu obeba o simi sika nso so asaw wakoto agu ba bia ni kwanse ye na fa so bia ma so nteno 21st clinic ye wo de mabusia ya behwe na yakọ ahoma no so na onso questions awo watimi e de abansa na doctor asem etwato no wo de abana nso sa wo hwe 21st clinic akira kwan a wada roma yese sciatica yade no yade awodo bi e ha wo bia na bi te se awo ho nsem so akọ atwe de ama wawade mfinhye pinie nyinsen no entimi emma ebi won so krampo na wo de na koye ulcer wo de na koye akoma wo ha wo de na koye diabetes wo de na de be na ha wo tantra he run about akra ha se nom won sa be kan so from asama na eba ye wo won sa benkum so na so fra chimotan so na eba ye wo won sa nifa so sa so na ka so ho na doctor
Castro every buy ye Dr. Sistu so eye tantra he run about Dr. Castro ye na waba fidue man so e wo kasoa o say Obom Road no New Market meboa and na o ma say bie new ECG office e wo ho enti ne hwe ni mo ho na no e na 21st clinic wo eno achi akra nso obetimi de wani ache mo tema community 1 Roma Kalik na safono na chi wo pe e na obehu yen na kuma senso ye wo ahwa overseas yene SOMPA FM and what down chronemu baby at 21st clinic wono but your one na say SOMPA FM or hona kwa mamponten kwa no so wonsa ebeka yen sanso na sunyane yene regional hospital first gate no and na edin hwe mu baby a ATM afidie ni se no ehwa and at 21st clinic me papa Thomas so ene apamfo no wa wo mo twen wo tachiman kane GN Bank e dynamo e wo sunyane kwan so ye ben agenkwa FM kane GN Bank e dynamo and na we sanso na nkranza nso ye butu ho ehwo ne headquarters na nkasa me pacho ehwo nso GN Bank e dada ne mu no ene ye we ye ben Children's Park afa brekum ye wa mangoase ye ben Chris FM go so abotan so ye ben Success FM afa oboase council quarters court junction wo ena wonsa ebekan ye takwa de afie kuma number 9 taxi station where ye wo takwa ye ne Roman store so no ena edi enhwe ni mu ebusua bomode a na efa number we na ene mpanyimfo ne twetwe nkomo ensemu a ye ka wa hase ne ho nsemisa ahodo bia na ebie studio lines ne de nanso ho nso betimi afre doctors ne bi wo beje wo so eye 0540 311 311 0540 311 311 0540 311 311 na yekọ yenim doc yebefa homa no asem bi wo ho abeka nsa na ana yenko homa okay ene ma yenkoi wasem bi sa wo suggestion wo ya betime de abo adwumedie bre no eni 0260 1960 64 0260 196064 and 0260 196065 0260 196064 and 0260 196065 na bibia akoye ede amount ma yenhwe we me pacho madwa wudi baby akasa frame dofo me pacho frame Jennifer me kasa free I answer mampo me pacho me 19 etimi ya me yasa me 9 no tete me 9 mi no kwa gokushia na me 9 ya me ya person bisa doc say no so ya na edi 192 hono nko a me 19 anka say 19 ya me sorry anoka kwa ntimi fancy wo dise me tutogu so kakra sana metimi de me 9 si wo okay doc yi na no ma ya na ye nko ye ni mama me dofo etimi huna na acho bi sawa se mo si etimi hono o de atoso obi wo ha ofi wo na ota hye high heel okay so eno so etimi e the pressure to nerves ni so ba so onye ya onko ehwe overseas na doctor ehwe no okay ma me hwe me pacho good evening din baby akasa free me pacho evening me the sister Paulina me free ashama tadika okay ashama me pacho ma enti o ma pole me pacho me visa doctor say eya na mechi bones no me nti say me ba ti say me nanti a me ti say eji ku ewo masum me ti say bibie ku ewo masum ankasa ewo mechi me ti wodo mpeni mu ti be say me visa doctor say den e cause sama me but ya want yaw de me ti say ya me ya me ti say ya me ya but me ti say me nanti a me ti wo masum say adeneji ku the pacho there be okay pacho yate doctor baby wanu sese na yakoye nim 0260 196064 and 0260 196065 me pacho good evening din baby akasa free ya boy ya ba me da for dina some pacho din baby akasa free pacho me kasa free. Good evening.
Entie radio no adaroma. Yanka sanfa phone mu wa ofra ya me no wadum TV na na se we no. Me pacho obesai ababiem mo adaroma wa obefre bia no na watwe ho afrafidie no se radio na se TV na yakasa na nkomo no yetime atene ye. Pacho good evening odin baby akasa free. Hello. Pacho good evening. Good evening odin baby akasa free. Pacho make asa free Madina Palibetri. Okay, Pacho mind you. Me pacho me say me this doctor say me wo about your 30 years old. Na let me say obo from the mind. But Okay. you call na me dey call to na me say dia me call to na ka ya tra esu na ya hwe dia de don pene bi. Na asitra na. But you call no. You call SOMPA FM. But doctor no hu na no si o enya efom na obo ye no. Na ye me wo no na wo no ba ye hi o ni no. Nti amadom pene ba ko afirishi. Me right leg no na ma ase ana yes sabi no. Ayete sananta. Aha, so nantia me right The nine fano. right no koto dwen ha. Awon no asa hu no de no nti onama hu se ase oso atia bi no. Okay, aya fa ne bra na doctor you tantra run about na ana obekọ Madina de obekọ tema na bebe ni momo ho me pacho akwa no wonya mfi sei I was wanya 13 years. oh okay se ni modu dia onse ye head and hwe nkra sa Na doctor ne be aye ko e le no mu ka se ada ombe ye surgery ana se ombe se the braces nti congenital condition ade e de wo no every birth ebi wo ho a lack of vitamin D so timi ekoso and not a ricket but we dey I think say now just say mo side no mo branch ni bi wa Madina ha ana tetema congenital issue ni dey is best say the be call orthodox na oma aye dey ahwe na ebia na o say yes surgery Ma ye fa we doctor ye be sorry the number no be start to join no ahye da frɛ na ye na wadi nkomo me dofo me pacho good evening odin baby akasa free. pacho yo mo da Hello me dofo odina so odin baby akasa free. pacho yo mo da Aha ma ye fa we say e pacho odin baby akasa free. Too bad. Kafra. My MPK way say hello, good evening. Udi baby akasa free. Hello. Pacho di ni baby akasa free. Hello. Yate wonka enti afidie no wada roma ma yankasa mfa phone ni ma yenti o. Hello. Udi baby akasa free. Hello. Oh. Kafra sabra bi mo ye na mo tie eyina na ye nyankomo twetwe no ye me pacho good evening odin baby akasa free Igbo na tell because free have God go so pacho ma yenti o na the thing we said dog say again na we see mo kwan say bi na ndugu a like intimate to again my team vasa out to me say we give we get no koja we na the parent dey yanko eni pare pacho wanya mfie be sen oh penny be take going to take better 32 years 62 what's wanya mfie be sen 62 David 32 years 32 years and na nine na bo entimi Antoine na sentimi anka ensi ani biem I can't see any answer.
maintenance and said very much aso don't be not so in the engine. Where I am say take time kakanda doc. Where I don't penny back si trepa there and on a yarn take time kakra. And aside that, no, when you do baby, don't penny say it's healing and heal it is like we are young. Yeah, but sorry, I had your number 2 just as here 0540 no 311311. What should that from ye dim come why? Na doctors na e dey futu ama why? Yes, no, that's the one I wasn't in further. Mate. Yes, sorry. Remember doctor Chichi man san ya sorry. I was here aduane bi wo ho a obetimi edi na aboa na doc. You know one no mama ansa na yakọ o se bibi wo ho obetimi edidi ana obetimi ayama na boa ni healing no ni nua ne die mu no de nka I think say ne oil kra no enye bibiti say olive oil. Okay so, mo ni di anwa aduane no na one time vegetables so okay I betimi aboa ma otimi ay de healing. Okay ebi wo nso na ye can no condition bi okay bu condition bi a no so be ma healing na de ache okay ti sad city okay ba onya no se ni nan no emuye ba onya no pepe sa okay okay abrekuma mpacho ma yentie o epacho mi sisi na ya na so mi na ne trim mi to me nanti na pesa pimpi sa doctor say no so ye da ade no oh yes ya no so ye da ade nti usisi ne de ebi ye enyini ebi ye adwuma a wo ye o se etwi ho what noise nti ebetimi abase spondylosis problem bi na problem aba cartilage sin nti obetimi akon fa na ablekuma de ida say central hill na se kaso a obetimi aba ho na ya hwe no why mame kaso ne tantra here run about hefa na obepese beben wa obetimi aba okay eya na waba clinic na ya hwa ma why okay bada eva tantra here run about ho na ye wo ho e na kaso anso new market obom road ho no enso ye wo ho nti ba bia beben wo no why pacho yo that's it yanso ya da se wo free ya me pacho good evening odin ba bia kasa free pacho ya frame Francis me kasa free Kumasi abontem pacho ma yentie o pacho mpese mi busa doctor eyi minya fracture ase the thigh abu ena omo ye ni incline nti se sia no odade na omo dia hwem no atoa ya etoa ko enso so me hu se me hip hanu se afa de ko me to honom no ni nanti a honom ne ye me ya nti hu ade kwenti a honom ye sha no aboantam de miami kro mesra o bomodin na epeka na ekwa atonso ne bi udru ayi high school junction ho a ho wo se wo pemedoma mamponten cars ne bi na ekọ na Dr. Yusuf ahwa overseas ho na no 21st ho na yenhwe why o se on branch no wa hin me se o wa aboantam nti no o fa ka besi atonso high school junction ho no station na wo ho no mamponten cars ne bi wo ho o de wo so besi wo ahwa overseas ho ba bia 21st wo no mbesi wo ye wo kwan no ho na why na Dr. Yusuf ho kwa obesho kama why okay na doctor want me ya no ko nche na yika si a me nyenye skamba no ke bia wetin ma cha mama ya bi kakra e be ready Spain kakra na ya na ma ho say hu se ne city a entimi enyewe hello papa enye sikasam o sese wo hu se ne city a on hu adro de be ma ho no se de osika tie bia no wo ho beso wo ho enti mesika ne hunhuna wada roma nye sika nko enti ne wo hayaresa no so hia why mate mi da odi okọ no ohun krampo na mo obetimi di aboa no na odi aboa wo na obekire obibia na wa kire wo ansa na ebia bibi wo ho akire no wa ye why yo ya da sesa won so frɛ ya busua ya bre no ayebe mo fa nche ye mo frɛ 0540 311 311 0540 311 311 0540 311 311 mo fra ne nyina no munja na mo fa frɛ NC line na mebobo no so 0540
311 311 0540 311 311 na bibia nkoye doc ebre na so apa wasem mamenyi mame we na no aha mame na no ose na na chi eye kukukuku no ebi wo ho no ma nyini nti fluid na ewo eboa ma flexibility and say sleep tro na wo kan no ebi wa na ewewe so nti se ompe ye amane time pija ne mai modu. Okay. Na manen so na ma de modu. Okay. Ebi won so na ligament na ye de etwi ba ne nyina se etwi kra na ya na fluid tro na ye de swati. Okay. Because age ma so ye de esote. Enti on hwe ni ye na nkofa ohawanye de amre. Okay. Ya da sebusia pacho yentimi fa kwa ma mo frɛ ne nyina mo frɛ nsi 0540 311 311 0540 311 311 0540 311 311 ha se no na enwumre so de no ye de esie medi do OHENEYERE mame akua yebowa esia mabronya mame na Dr. Castro ase na afen so systematic pricing so me da no ase SOMPA TV 31 TV and SOMPA FM affiliate ni nyina so ye da obi bia ase ye sorry so amadwumedie nkaye no ato aso asante mantamo de this is just a little thing the sight of the Lord Victory Charismatic Chapel and afe wo mo ede ensempa no ebrewo Reverend Apostle say mechia opa ne sofo imamu nyina radio asomdwe enka mu nyina busia yakramo